ono no wasa de ne de ya cheye ono no wasa ma ye kwan ne de ono ampene so a kasa break ye nche ha opene so nchi ene de ya chia yada asafuru ade ase amen bakuru Yesu Kristo dinimu odom ne nenso de wasa tu a cheye na yatamfo ankase ye Nyankopon no wo mama yatamfo nsusu ya ka wontiri shanka ono kwafo Nyankopon bo so ne asase wo ne ba Yesu dinimu amen amen anumre so ya saba na se de na oka na nyame ya adoma kosiada ahwede no maka cho se Yesu kan se odi bibia ma ya yemfa makwa odi ama ye o si yemfa makwa die only Kristo mu no mfiri Kristo mu no ontimi ni Kristo asem so on sa asasi so obi esuro neja obi esuro neja ena asasi so obi asusuro ni wura ndiye Yesu Kristo ne ka se ye ne a ode pema ono ne pebe maye na onam ne peso no afa yeso aye ne ope no yo no de maye no de amaye kwa amen di enso ye ba emfa makwa ndo di fo adwa beja me minni bibi ameton se mi musika pa nka every week bia me wa me ye dia chenipa yes what did they make answer yes ipadobo ni nyina nka de bia week se e wa asori mu ho na otwi akwa yesa oto ade ipachan wan ukoro wan to ade a nsenkyene ekoso wa asoro no nsanya de enka bi njampa so nipa eko nyina to ade intinsu nsamana oyere enkun ahwan ikame so na otwi bia akame ya ade amankrofo kwa yes sebe ya enipa na enkotoma Yesu asem nyato ndirenga akobwa bia abeto no na me de ama o me de achew se jefako beti nipa na do ni nyina no cannot do it edi Nyankopon ya doma de Kristo di ma je ne osomaye itwase sa aboshe nso deji na ye dane ma nipa kwa ha edi we na me ka se nyame adoma kwase ade edi enimu ye obia mfa hwede se ya chekere ne roba mu se ye ahwede dua o ida ya ahwede se ya ahwede nko ade a na enyi dua bi keke na ya ahwede nko a na ede wo mu a eno ano na menkasa nkyere no nemfa anwade ne nsenkyere ne mra akasa ade bia amrema kwa no ibia ne ho Nyankopon tasfo so ma me Kristo mfa me so ma enuema eburu ni pa adwene ntiase so emfiri mu ma onza Sunday na me ka sembi se asasia eda hosa monhwe ma kine man Onyankopon ya domo a ene na awotwe fa hwidi yesia mo ha fa hwidi yesia mo ha fa hwidi yesia mo ha we yesi hallelujah now musumi dui mo ya sasie afiko wiye etase papa bi so pre e pantamo wapo e krimi bi so pre o tamo wapo
on the 12th. Hallelujah. Makato say you are the wow. And now bibi ankana e mata. I say bibi bon. Ne di breka. Elena ochi. Fa hidi ni kwa na fabra. Na se izo yakopon tiase na mekra tiase. Bibi ba ta bibi ko homa ba wata ho mo na fa. On the 12th year. Me see way ASCC. Ko pardon ye. Oni say ye ni osman Kristo say o de bibi ma ya twase ye dem ma. De o de ma ya amfa ma de twase ho saka ho santu tanta. Amen. Yeda furadi ase ekoso ana yet waso na technical say light create midum prekope enti yeda onyankopon ase ndide na meka no ana asaka no ha no say asase etisu ni obibi ho a yehunu honam we se da ho sa no honam we live in spiritual asase ne da ho na yehunu se na ho sa no live e spiritual live honhom ansana adie bi atimi adadi wo honam fam dina no soma fonse ye nam honam nanso yetu esa wo honhom adie bi ho na se asase so papa na enyama nipa na mfiri honhom ma honam fam a enipa ben nante ade akwani ababra timfifira kyese adwentwene na ade ne da honhom fam o emma honam fam ho da ebe ba honam fam age se bibia kan afiri ho bibia ankan no a emfiri ade no nkasa mfiri honhom fam emma honam fam da ento do pa hwe so bi ko di sikaduro a adena ya na obre ansan wo ko di sikaduro ne hwese ko di sikaduro na sika na honhom na eyesa adwuma na sika da honhom beta kwon na mo honam fam ade ne mane nche da ono ko no ko sechi a honhom wo enkabrechirefo nche ya wode bibi kan no a na sika na sori afiri ho ayede abana na setere mo honam fam nti adie bia live asase eteso na adie bia live in spiritual adie bia live honhom onyankopon na honhom se na dia asase wetim nti asase we ye honhom dia nti wade bi wa nipa etwase wonsaka eda honhom so wan hweyi ebeda wa ma wo twam da so da ho se na no iza maduru botan hon le skom de woman na wo nwie no se na nu se ne nsuo ben wo honhom ne nsuo ben wo man wo honhom bet na wo man susu sunsu nomre aworo yakopon ka kire na ko difo Mose o man ne ha tete homa ne kuta fa kire botan ne so ne nsuo mfi mumra ne fama nipa no ne wonyem anom bedbere na Mose odifo ni gina no o man ne nyina so nsuo bi ameho nti na no mu nsuo no bet honhom no ne nsuo ben ho ebede ne nsuo no atimia apeye honam fam ene na ma onyankopon ka na ko difo mu se fa poma ne kire botan so na Mose ye ya de bo mu no e ko fa asembre no dina se nsuo ben oman no e wo honhom nsuo atwa mu ho asia but ebede na atimia pie honam fam onyankopon tiasefo na mi rodifo Mose poma so no de kan no ho ani pie bae afi no mani ne to yiye jo nti adie bia live spiritual
Entira meka se emo be kan to asase ate so hwi ni ho wo de ye kanam sim beku ya munku ye mo na mo se mo power sa wo de munku ye asase yesu ye ko obi anasi kwan so if you live 400 years you go na so obi kura ba asase so nya 1 year no di for me ti asini Kristo awasoma me e pa chew Yesu Kristo mfi obedi na asase so amama twem aboro yes eti Yesu Kristo mimi wura no kwa wa mimi fi ode amame no ono ba wa melivu ni sa is ode amame na se ne me no wuna won wakume won be ni kura me na ofa me kwa de osoma me won kum wo man kwa yes won se me wie na dwuma then wo ma me so de makro me de bem maka asema ode ma mi asase nti bi da de ma akoma mu da ani won hunu da de asumu hu kuta na adwene susu da de ofin fiti ase na ho na da asofo nche mfiem pempem na Onyankopon de asuma wo na kwanti na me no yi na di a kire me nto hu se madino kura manidi madino kure e de manidi iti asase livu e wo honhom ti ono mo bo betimi ada ho eto da hwe adwuma betimi ada ho na nso mu adwuma ye aware betimi ada ho nso na uni aware sika betimi ada ho nso na ho kire eba betimi ada ho nso na nso opeba akontu betimi ada ho nso na opa akontu apomdi betimi ada ho nso na opa ayaresa ohono ade bia wo honhom fom ansa na pie unamfam ti bibi na kano ho a na hwe no di fo Elisa ose okoduru nsu ane mapon no omani hunu se nsuo no onu ma wunya wo hawo sena ade oho betimi ama nsuo no e hawo no to aye de etwa bet ebe ye de aje se de Onyankopon ama no honhom na onim sa na se nipa honhom wo no so na onim se ade bi ho nneema e ba ho namfam no de nipa ntia se ha de pa no bibi ne beka sa ade no wo honhom na ade na pie wo namfam ma de nipa na timi adane na be yenkum bia ma nipa Onyankopon ya adoma kosera no obi ahwede ekura no we ye October musume du okay ye bosume du Onyankopon ado ye de odema me kode bi no obi a me nton mo obi a obi eni wa obeka se de onimi de enimi de meti de onimi no onimi hie na wo akira na dwene be ye no bibi tikosi ada Onyankopon ado ye free ado ye se de fimfiti ase ye free no still free we honhom ado ye kwa honhom ade ye mesi ye nya ne kwa wo honhom ade ye nya ne kwa wo Onyankopon kwantim de honhom ade ye makwa yes honhom bi e wa asase su bia no na de deceiving spirit kula de ye nya ne kwa Israel Onyankopon na nokora honhom a e ma nipa da nkwa no ene timi de ade makwa yes honhom bi aka bia wa asase we so no emfana de makwa I just say we pay price and san with another amount. One pay price, one to be on for another amount. The baby will be our power between the Biaba on Pawunyai.
Yes. Me no de ho mama me kasa che ne beti ne be dania ya de fofora isi ya kase ye mo ade amakasa che na aye niam nipa ni sentimenya aje se 2 days. Yes. 2 days kura say ne say ye fa say ye ko fa dance ye ye ko fa dance ya eti nyankopon ya adom a kwasi ada no ochina nso eye mpaebo ochina wuko ye mpaebo kachiri wumia na wumia so nkanchiri nua na onkoso ano fa na fidie nto Righteous TV we did with Fajma Benjamin and umre so menka me nyankopon wasem de wonam ne honhom so no de asoma me wiye man nchai maka cho so wonu di Fajma Benjamin o Righteous TV a onyam asofo ni bia wonu se wakenka Bible sua hu ena ono obeka onyankopon asem izo nyankopon nam ne honhom se ne bakru Kristo Jesus wo yi ne ho di a kire ena wasoma me I want to atwaso ni panchei aseme mo asasi ni panyina akoko ndi masem kano ebi ni baabi enye de munim se mokọ asore na ye bone ne ho asem kana meka na mo bere so mo bone amotim e ho asem ena ode asoma me ebre we so bone ani patim e ho asem ena ode asoma me edi masem nipa a onye awurade dia no benya nkwa no onte ase enipa nso wo nya nkwa so mo no so na nim se wa asofo no bi dia difo bi kura timi preach se yakopon no obeje wo mo no kwa waje wo mo wi nti obi anyai wa se o se 120 something thousand bi waje wo mo wi ai o mo timi ka sa asem ndi yakopon so waje wo mo wi nti obi ampe ne ba ebe nti eto da na se Kristo ho eno so nukuru am so beti ni pabie no asem kwa ba dome ni pa basa yes oba dome ni pa o na se na no asoma fo no muri Yesu Kristo na awu be ye wasi wura we yen kasa ma ja mehye no bacha Yesu se munya botere we mi se brebi yes all Righteous TV foforo obi frɛ asona line yes all foforo be 2 weeks 3 weeks obi frɛ asola na o ka kyerɛ o mo sɛ odi for de o ka nyina na no kore so mo ka kyerɛ sɛ o nya aka na Nyankopɔn so waje ni po baje o mo nkwan wi aso wa make ebe forma ekoforma 3 months ne kakre ni ose ka ti odi fo ni se de o ka nyina na kura so wonya aka Nyankopon mo na ji ho nkwa no mi TV ni pa chede na ya so TV sebe nipa be hunu de e ba won so ne nipa be hunu de e se o mugina onu sa nkofo ni na ye Satan agent for yes so hunu se wa fa asasi no mu do no se Onyankopon nam TV ne so nam so bibie ni pani ama nipa wona ye awade de ni asaba ho so ndu kwan yo mo be fa so bi no akon be fa so ne bi no etika kire wunu ya na ono sunti Righteous TV anumre na de yedi asoma me no so ka ho a oje fimiro Yesu Kristo nchei ono so ne nsa beka asasi so a yeti ade ehia ema nipa esene bibia mes di kan ne se nipa be hunu do Nyankopon pe ne obeye ehia sene bibia wa asase so
so nim say ze Nyankopon asase we adana oye nipa no adana na opɛ sɛ ogi nipa nkwa adana na opɛ sɛ ogi nipa nkwa ema nipa nkwa a ɔde bɛtena se daa ada oye nipa no enipa ni ba na ho so ohunu sɛ oye nipa no adana no Nyankopɔn opɛ sɛ ɔbɛgye ne nkwa a ɔbɛtena se daa saa no nkwagye no anya adwuma nti atwam sɛ yaba nkwagye foforo so a Israel Nyankopɔn no ɔnam ne ba kro Kristo so no de saa nkwa ne ma ndi na ya ada ade nyina sumfo Nyankopɔn ɔyɛ Adam ne Eve no na ɔdo mo tena tiro mu no o mani bɔ mo sɛ pa no ka kyerɛ sɛ tiro mu anu nyina sɛ afi no wɔkyerɛ wɔ mo ɛnema tiro mu anu nyina bibia na wo mo we dia mo fa mo nsa nyɛ de uyo na mo mfa mo nsanka na mo awu wo awu kyerɛ sɛ ɛne ɔbɛtena hɔ daa wo mfa wo nsanka daa nkwa abɛyɛ de abɛyɛ wo dia ɔdo nsaka na de asɛm ba wo mfa wo nsanka wonya daa nkwa mu kyɛfa ndi enipa ayɛ wɔ asase so ade ehia ma yɛ paa edika ya kɔni aba ne bi bia de yɛyɛ no sɛ nipa bɛ hu do Nyankopɔn pɛ no ɔbɛyɛ on sɛ Adam ne Eve no Nyankopɔn no sɛ deɛ wɔkyerɛ no wuru no mo ya saa da nkwa no abɛyɛ ɔmo dia ɛna nkɔfo nso de ɔmo ni hwɛ de ɔmo hu ne yɛ no sɛ yensu die ni hunu ya ose yemfa nsankan yensu ye waade o yani ye nsa be kan ya hwe ɛwɔ ne ma ɔbɔnefo ne ba ndi Nyankopɔn ɔpɛso ɔgye nipa nyinaa wɔ asase so obi a nkwa lemom ye hiama nipa wo nso edi kai enye de hiama odi kai ne so sifio tebi wonu be obi a okodi sikaduru oda abontene da actually wose ne ho kyere no okodi sikaduru no oda abontene wonu bi da actually ne ho kyere ni nyina akyi oba bi diriti ye de eto ansa na kyere wotu anamo okodi sikaduru edini pa de ntia de nyame pese obehunu so obeyɛ no ne yɛ ade bi ka hia no asase wa basu abofra kwa ya wo ne na wo mfi da no nya ba bi da abofra ya wo ne na wo nim sɛ dan wɔ hɔ no nya ba bi da ya wo ne no wɔn nim sɛ dan bi yɛ de yi ɛwɔ ba bi nya ba bi da na wo abɛtena asase so odi na bi jadi hia ma nipa pai bi kai na enye bi nyama ni papa di kase bia ye be ware tabi adi hi di kai be de Nyankopɔn pɛ no sisi abonsama ma na ye ɔhaw de ama nipa de Nyankopɔn pɛ ne sɛ obi ye no sisi no abɛyɛ ɔhaw burden edi ama nipa sɛ de bu yɛ saa akwate sɛ wo haw ho ade na ɛsɛ wo sɛ wo brɛ wo bi Nyankopɔn pɛ ho de Nyankopɔn no pɛ ne sɛ wo kɔ asɔre ne sɛ Nyankopɔn sɛ mempe we hɛ obiara wo tie me anumre ya wo yɛ adwuma wo baabi no adwuma na wo yɛ no emra da hɔ ɛjɛ sɛ adwuma no kura wo kɔ mu no yɛ wɔ adwuma na pɛde yɛ de yi ɛwɔ hɔ onim so bo wa na adwuma kɔ wɔbɛka tɛ sɛ adwuma yɛ ntwempra yɛ ntwempra na ɛkyerɛ wo sɛ
adwuma ye fo mienu na mo wo the same work ni mo no shop ni mo no company ni mo no oba ne be ma mo wo adwuma ni mo no muntimi ntwempana Yes. enu ye ewi asefo ne bi na me kan o me nka ne Kristo me nka asem pana twene mpana twe de bon kora Nyankopɔn ene ne nhia na me de ka asem se wonam fam kura adwuma bia wo ne mara adwuma bia ne wo da ho kwa Yes. edo bi ko adwuma bi mu na se no me wo mo ntimi ni so a se ni pa no so onye ontimi nya adwuma nya nche da bia ye pam no esa nkofo ne nkofo a omo mo mpem se o bedi mra so Yes. aso mabro emra so sa nkofo na wi yenso ya na atam se ye basa ko wodi abekọ bia no o de sa de ne bekọ ye be pam ti adwuma bia ko wo nan fam no e wo asase so no e wo mra de sa na adwuma ru ana de nte wa ka sa ne se enipa me ro ba ne be ma na o mo wadwuma so mo ko ka bo mo twempana o mo wi adwuma na o mo timi yire o mo hu wi ani yi ndi wompe so obi ro bi ko twempa wo ha ebi ana de ba ko na o ne obi twempa na ba ko nya dibire bi esa do ne twempa na wo ya de bi na nya ontimi nka ti ye twempa na pa Yes. na se adwuma kura timi tua wo mpna twe wo adwuma mu ho a Onyankopɔn adwuma bo ni pada Pacho David. yes but adwuma no kura nim so de saade ne be sei na adwuma adwuma wura no nim so de saade ne be sei na adwuma nti ode hyehyɛ bi to wo nzano Onyankopɔn ne nipa ye ntem ne ti se onam na hu mobro so obagye ye nkwa ne nkwa gye no eye se wo ubi ka me na hia se obehu do Onyankopɔn pɛ na obeye betene no enya dwuma ene obia pese obenye sika asofo ne dikai obia pese obenye sika obia pese onyaka obia pese osidai obia pese okwa abrochiri ohono na die ehiyama ni papa so Onyankopɔn mo bro be de dia mesa no yewe asebina Genesis chapter 6 shall say from verse number 9. Genesis chapter 6 verse number 9. Kama yenko Onyankopɔn asoma onam ye na de odifo Moses ode mo npa wate asfo asayesi no Genesis tie ye nsiani mu eye nkono atifi asem no Noah adaka no osi Noah adaka no ndilete se asasi so efida Onyankopɔn yo na asase no de asase to ho no bibia sipen Noah adaka no de ye de kama yintie ni mu eye nkono osi yenum ni Noah awo ntoato aso osi yenum ni Noah awo ntoato aso Noah ye onipatenene osi Noah oye nipatenene a oye pe wo nebleso nipa mu osi Noah ye pe wo nebreso enipam yeni Noah awo ntoato aso na Noah oye nipatenene a oye pe e wo nebreso enipam
Noah bre enye enaketewa ni o. Noah bre ye abodie mfiti ase ebe animu ni bia o. Ye de ye wa abodie awie ye. Ija semwe na ye kan no. Enye mfikitu asemo ena enye nadodo asemo ena no kura de wan we ntime nkanto. Osi onipa bi tena ase na ye fe no Noah. Se nipa no de di kan no ye nipa tenene. Noah breso na asore dan sisi wo bebre se obi awu sa asore ni ewu. Noah breso no ni Righteous of Christ Center. Ni Assemblies of God. Na ye Church of Christ. Na ye Church of God. Na ye SDA ho. Na ye Pentecost. Na ye Anglican. Na ye Gateway one and so fun and so that. Ose sabre ni mono. Noah timetena ase. Ano ye ni patene neni. But also when they preaching Noah, can you preaching Noah? And so you partner nini? Pachai. You try homra. Omadana. Yode man yamfa amade twase ba osoneti ma osota ma ya beka ye no na me so ne bi beka bibi na afi wona aba hallelujah sede na no obi asase na ayemfo ne di ho asie afei spray na me de ka mo no oye na asaso de beka se asase ne Matias ye fa no bibi beka bibi ama bibi abo adabo ama bibi abo wasetenem ama bibi abo wabrabo meja de munya kopon osira. Amen. Amen. And the American say Noah obi nya sofu nya wa kyerɛkyerɛ no nanso watimi aye ni patene ni wo ne bre sofu. Yes. Emu o se ne akrisofo bu Yesu ani mu ase Pachopa. Akrisofo ayete se wa ba na wa bobra na wa bre na wa bra bo mu dwetire watam bi dia hye ne nsa na oba na tumi ahwe dwetire ni mu wato atwene na watu na ni esi tramo eni kokei eni wiso na watu na ni eni esi apetehye so. Yes. Sana Christopher aye osi yeni no wa wonto atoaso na Noah oye ni patri ni wo ne bre sofo emu a osaye ni pa oye pe ni bre so na odifo bi ni wa okasa kire no wo pacho dabi nanso Noah tunya ye ni patri ni eja Christopher en buasia obama na kan Yesu ba obaye no enya asem ketwa ene de otra sore dem no tetwa sore ne na sore no onu atimi ka so obi antene. Yes. Pacho no kure
kasa nipa agye nyame adi no nipa cho no wa no ye nipa tin no nipa cho no nso komedi o nipa cho David na nso bo kire wa sa ya nta sa wan ye o nipa cho David nyame no ye kasa ye som ne no the same God o see na wo ye nipa tin ni nanso na wo ni difo bi o kasa kire nyame kasa kire no a na obekasa kire no otumi so awurade ehuru do nyame pɛ eye ni nyina awie ye pɛ Noah na enne obi agye awurade adi 46 years ni 45 years obi so wa ye nyankopɔ dwuma be 60 years ni obi so wa ye sɔfo be 50 years ni 30 years ni ɔso obi antome ntene Yesu Kristo ba oba asase we so no a Kristo fo ama enbuase aka ba oba ye obo brama obo bra na wunya getire na odane ma oba se ekina ba be se won monyam na wu se wato getire na to watene ena afa de ekira mo wi koke eni apatasi no gusu a eso hu so oba no wani mu ase yes oba na kire se wuni timpo ela wutu sa na mo no e de ma na bre ho ha ho oba na kire no de ase na wateki no a kire se ase wo agya no wuni timpo na wo de no wutu sa na mo de ma no na ese kan fiti ase no hwe ne ma ne sei beto wo kire ne ho se o kina bi nti beto oba no so anwene ne sa di no wa ye ni patre ni wo ne breso fo mu a wo ye di fo so fo amanan kasa nkire no ene sofo wo ne sei ni pagi no yakopon tene ne ho be sofo no o didie se no wo nyankopon na no da so mo ne dini e be yira temu da o hwa sofo a na misu asofo na ye nkofo bi se ye nka o masem me ye no osoma de ye ka o masem o yes oh ye katra yes na de yakopon no so na no bi ye sofo ye nipa kese ese no ebede na si ebede na tumi asi ensi da wo esofo ati asori bo no wonya nkopon odi no sa ka kire o se obi entimentene yes edu ba bi oni benye sika dia o so no wa ba for ye manyame but na no wa ye ni patri ni di obi entimentene na na for the boy ye ni patri ni na on petre na for the boy ye ope wurade o de na for the boy ye dey but for the boy die e be ma ni bibia ye dey adi tire ne de o se na mai mpe o so hia bibi to be sase ase nipa no oba so de se o be hwe yakopon ne kina bi ti o be sase na gene because of ye kura nipa se be ya ne sabeka di noa o so ye nipa trini a o ye ti o so sa ye de yi eti ene mo amaji Yesu de musa aka se obi ati me yepe a Kristo for bu Yesu ni mase o yes o mo ku Yesu ba oba ye no asofo be se asofo o mo sun twajo me ka se o na tena mako yes o ba ba to me e da no me ka so bi fu agba beda me kan wo de be kan se ma bufu me mfa ho yes no ma bufu o se me se asofo ni adwen sakira ni pa adwen sakira bo mu asase so ya asofo o be ya asofo na han tan be wura mu o nyame awie wọn suma mi na nka binimo debi na me se kan no wo hwe de o mo ye kwa na wo waye bi adenti o nim se saa na ye de yi eti ati no ene obi o kwa so de bia no atene na nije ho debi but the duro for the boss was so de ba ko na na sa beka te se no wa ba for de no waje adi nipa sei nipa am se adwini mu no yakopon mu no nipa twene wo fom yes
the thing on castle be at me forward be no de da nipa o forward be no de da nipa obi asia ngoma pa na obi de awurade di dada so asia ngoma o gye ne wudi na obi de awurade di dada obi akwan ne da no o first work ko kuma ma ne kyena so wate asese de so ye awurade Noah when the deep for so for be amana nkasa nchen we ni patri ni a oye pe ne breso e won ne breso fo eya na me wotimi ye tiri ni won ne breso fo mu na won hia difo na ye breso ye hia difo pempem Yesu Kristo be hia ni mojagu wo wo sori amaye obi entimentene ena na Matthew chapter 6 verse number 33 Sana Yesu kai wasu mun kai yan nuru ba biya hadde nuru ba biya ya ra wo semo ni presse ebre ni adache kwa ewon kra ho en wa hunya de ho kai ne tie ne yenko in radio excuse asemo de moni port as fast as tie enseni mu eye aduasa yensa wasina mo hwe onyankopon ahini Yesu Kristo se Mon hwehwe onyankopon ahini ne tene ne ka enye ni pachai eti wo de ka wo de na tiri de wa boa wa ti o se efin fiti ase nipa bi oni nyame nantene onyame tiri tum se we ya media no nipa no onyame nantene na eso ni nanti ena onyame ne nanti enye nsamra ni ye Kristo ni debi enye ya sori ne na ba ya che enye ye ne wo branches dodo ye ne ya fa ga na nyina no enye ya kwase asem yes and someone that so be anim Yesu akase mon ko resam benya branches ache obia pache debi Yesu akase mon ko resam masore no ni baba badu do asire obia de pache debi yesu de no an obi eso hende e ti o sa asore na sofo ni de omoye difo ni de omoye yo yes ize yago pa on ba on sra ya adenti asafo ni le be wu akoba wo manu nu yanka obeka enya adwuma sabi ha nu yanka enya adwuma no wachi kura de echen wachi echen di Yesu Kristo kacha na chidi fo se ye de ko be hwe ni mojagu wa beje man tampe amaye wo wu amaye wasori amaye ade nyina somfo nyankopon manta no wa nyankopon nam ne hohom so wonam munkum ti ase nam so man so de ne ko nyankopon tam wie hunu yanko hwo nyame ahenie ne ne tenene wona ki Yesu bi Yesu bi entementene omo so na sisi sori da no pachai asori da no yesisi wono aduma ye ne so bi ntime nya de ye entene ni pasinya adade komkoto collection pachai kutia tight ye de ye e kan ho ba afode yes obi entement ne wan so ye papa na se Noah Yesu mai Yesu mewi onhwe ne moda wi on sorry frewfo na se Noah timi ye pe tini nini woni breso foma ka ye ne de na aka ye we se ye wura no de di na chire de eje no no ka se obebo bra bi de Noah bre ho no ye de nke Kristo abo ho bra ye de ama ye think ye chain no wa can you ye more than Noah listen me go me prison me san no wa wo I tell you ai edidi ade bia no wa ye bia no mentimi nye yes ade bia no wa ye bia abre so metimi aye ibri metimi ayatra yes adentia minimum advantage more see no wa ese media moja bia kasa ama o sori bia ye de e man tampe bia ye de aye adwuma yes murukuma ma owura no so ama mahunu the minimum advantage kese sineje noa ete se ameti wei na se menne para kwa me despite pachai ye mi enu ye ma pachai na se ye pese ye ma bobra me kwa me despite ba kwa ne bedi ka bobra
But you're penny quite despite. Edia. Where the fool. Why you be beer one and new house in a mia? The other one about me. What is it? The son of Yenny, yes, what they are my. Obey be my what 2 years for me. But Yenny Bresu, the citizen story die, the same open can't answer to what for your papa. And no meaning of football day. Ever come? Yes. To was on himself upon him. Why in the 2 years will be our yet in any? Come on, tell me, do my what told me so much of for a red, right, reverend, and 1 reverend for. Why the catch it? Yes. Because of the name Christ. But no one, I want yes, no, or single press of form. The yes, you didn't obey, we said, tell me, no, while I am to my attendant for the Quebec for asking no abresso. So no one share Christo, one share with that no one share who sorry, no one share man tampere. The Yanino, Yanka Yabreso, Yan Ketasan can be partner in for a dose. When you find my brothers what time will be woeful, a dear assassin, dear. Yeah. I don't see I saw the program. I saw that yes, no, or program, but be not changing in Akuma. I saw 1 year before right reverend prophet. I see Saginaman like a Bruno. Some source of because okay, so what to know about the do at him. Yes. So for the other case of Papa, what do you say, Jimmy? Where are some way? I be about 2 years of the way. I did know I didn't come on. And for fooling no more, you so many are the other want to see. Yes. You so many are both so much, so much for no want to see. I'm looking cancer beer. We show me see no usu. Yes. Now, yes, sir. We show me see no business. You never send him for any Diana. And I send him for Obidian or their family. The police and then one will be the other high no. I got no fool of Betty and one of the amano of Betty from himself. Yes. Who was a car? Kotobia now who to me a body. I saw who then see fear the patch out. Now how will be there? Yan say fear though. So also by own say fear of a better be a better webinar. And I really want to know better. Just say, oh, from. Ebe ne kakra wotimi fie wura atena Nyankopon ye ne wo obia ne obetimi aye fie wura Nyankopon anim bacho dabi se bia ene wo ni fie cha no be fie wura nyame ne ntesa obia kra wo de ahan no yes e tira bi madabi ma wo bi kra e ma esa afi no so kreti ne kra sa me se papa ko Josafo Papa, Papa, could you suffer? Me Matilda said, walk or castle TV is on wound. But I know he's no more. Yes. Already, you know, Timmy and the or send your mother who said, as we were parano, cry, and what the neco. To be a crano. A young podia, what they are high. A dog penal. Opa we assassin na ma assassin na nyira. Nyamba ba je de odi ahan wo no fi wonsem. Yes. Oba ba je fi wonsem one day. Nti a Christopher ama Yesu Kristo wu enimguase aka no. Yes. Aduma Yesu Kristo be ye de ma nipa oba ye ma ye no faso bi amaso. Debi. Eno ba bi nipa kwa ese na dwene. Ama okutie Nyankopon asema ya aso de fie. I tell you, I saw for it to money mom. It is bonny I want to be listening. It has so far come be as to pretty tears will be anti minister. Yes. Bonny I want to mean I know. It has so far come be as to come when I said money ready. That was in Noah. When the party mini, bless you. Our never so fool. Our yemi pa. Or ye pay. Ye de ya dane. Ye asoro wato de ne yebo ya soro no na ye de na krache fuom ye de ne di ka ba ye de ne ye ni abie ye de ne ye no nko a but tene ne
se no wo so Nyankopon ni so no bre bi na se ye kan wa asem no woni egia e tene ne righteous. Yes. Osi wo ye nipa wo ye pe e wo ne bre so Enipa mu. emu wo tene aga se me ye nipa e kwa asore a uti bu sa e ti asore nipa ni madekode ati adekode na se asore ye bebe e kosu ase e bo Nyankopon de waka kire nyina be wie su die o. Yes. Enye ye kwa Nyankopon wo se ya ba o. Dabi ye kwa ma do Nyankopon kire nyina e be wie su di ti no si no wa ye pe e wo ne bre so fo no de nyame pe se nipa nyina no wie so di ye o wie su di ye bro hwe awade a wo awade Nyankopon yi ni wodi che mu se akore reme no wo yi ni wodi che no ade bia nyame che se o mpa bia no no wajai ade bia iso ade nyina sumfo nya me sabe kwa na nya yi Nyankopon e fe ade nyina sumfo no ma nyina sumfo Nyankopon abre bia wo che se ade we mempe no wajai na le bresofo ye onye bi ya sa se tetu ya bia be hu na ase osu be bia o de ba ho so mo da no Nyankopon tamfo ade bia osu du oni be hu ni pe ye pu be bia wo si no wa dan so wo ne bresofo ma tese no wa bresofo ni nyina abra bo ye bibi e no no ko na abra bo gina ba bi ba ko yes nyame na kwa na se wo re ya wo won to so do se de nipa kwa te do wo ya untimi ni wo dabi untimi ade nte won we ba be yo se aswa kan sensemu betu na untina ho pirim ukoba bia woni nka ade nte de obia ye na hwe na de Nyankopon so pese o ye na de obia ye ne ye de ono ane pese ono ane ni ene de Nyankopon so pese o ye no e de obia nya na de ne so obeye na so wasu na bu ni so obeye ade ntia o ye temufuo ene wura de opem otime de ye o na so obeye Javo se eba sa se pe na ese wa kan sinsemu wa kan sinsemu amen wa kan sinsemu osino wa ye nipa oye pe Onyankopon ya adomu a ene na awotwe fa ahidi yesia mo wa ha fa ahidi yesia mo wa ha fa ahidi yesia mo wa ha we si hallelujah na usumi dui mo ya sasiye afine pre kwa wiye e ka se poso pre e panta mo wa bra o hwe monitor na so na me ma mo san e primiye so pre o ta mo wa bra bo we mi ura Yesu Kristo aro ya me de ye o yeda asefo ade ase amu check monitor no eto Nyankopon nam na humobro so edom boa Noah hwehwe no o ma ni hu no no kure mu a ne bresofo odi bi mo Yes. odi bi mo ne bresofo a o ye de Nyankopon pe a o wie de Nyankopon pe nkrofo a o mu wo se ne bresofo ni nyina mu ne ya je atum se nipa ne de he wo ye de ya obaye bone wo ye de ya obaye bone wo ye de ye ne de saa na aka ho saa kama minti oye pe wone bresu enipa mu na Noah ne Onyankopon na enanti osi Noah de nto oye pe ne se woni nyame ye de ye enefo mo ne ho anenam na ese Noah nyame woni ne nante ye no
enya no na nipa ko asore ne saa nyame ne nipa ne nam o debi on se ewo nipa ne yenti asem ya dwene ne yesusuyem se no wo nyankopon na bi ne yede yi wana so yesofo betina ka se de bo de no wo nyame no ne nam wana asore be na se oni no wo nyame no ne nam asore bia sofo bia asore be bia se oni no wo nyame na yede yi aha wasi no wa no nyame nante ye no enti no ye nipa otene wo ye pe di nyame ni nipa nante a oni ni nante nya asore ko ni o onya asore bi member o say ya media asore we da bi tini ne dio nyame preso be ya wie no eno na saafo no ehwehwe adwene ho esusu di echi eno ho na modo butu wasi di entia no ye nipa ten no ye pe no nyame no ne nante ye eno ko opa ko bisa asofo mu so bu nyame na nyina se ho na ye tene ne ni bo so bi abeka so bi entimentene nyame be no ne nam no etro se awonto ato so nyame ne nyame foforo ndiri wose nsori ado so e ne dinim no mo ye ne de na nso agro nya sana na kwa ne ti anya tsa kwa ne so no fa no ne nipa nante opa me se ko fatrasem le chase bi sa awonto ato so ntiti asere ba nipa bia oni nyame nante bia no nipa ne tene ni but ebeduru yeso no yesu aba be bo tene ne ka sie dia ma ya bo tene abrabo ama ye betiri ye kwa nso na ya ja to wona ye no wi ye ja to wona nsamone ye wi ani aka tene wo so obi entimentene ye ja to wona atwembone awudi adene nsamone adene e da ye tirim eni bra adene ahoya adene mitanya adene e da ye tirim Sadi chesore demo. chai Ebayira temuda se. Aya meka tem se ahini na ba de Nyankopon nya nipa sesi aho na ya dom. Enya sem ketwa o. nafo O sha bo se nipa kwa afere ye se tinu anu hwe. Wo se no wa ne Nyame nante ye ntine ma ne be ye nipa tini ni wo ye pe. Obi ankyerɛkyerɛ Noa nso ɔhwehwɛ Awurade hu no ma ɔsombu wie de Nyankopɔn pɛ ade ntia ɔbrɛ ne ho ase hwehwɛ Awurade mo Nyankopɔn ma ne hu no obi aso ɔmo Awurade bɛtɛ obi aso ɛde bon yɛ ni akyerɛkyerɛfo adɔɔso asapakafo adɔɔso adinfo adɔɔso asɔfo adɔɔso so still obi a ne ɔtumi tene Nyame baako yɛ no Nyankopɔn so obi aso ne nenam Obia se woni se Nyankopon we nenam Tuwaso kakra was Noa ni Onyankopon na enantie Noa wo mabani baasa Noa wo mabani baasa Sem Ham ana Yafet ene Yafet na ko de ko yimo eye edu baako na asase asiye wo Onyankopon anim ose afi Noa breso no Nyankopon wo se asase asei na ana asase na amo ana ana asase achia na asase na yesi eso Nyankopon se na asase asei dieti na asase asei na asase no earthquake asase woso na ensi ma asase mpapa mu mfaso wuri wuyo eso se na asase asei Onyankopon anim dieti na asei ka mientie na eniede ahye asase so ma ose eniede yentu obi fun kasa nkyere obi yentene obi bi obi apɛ no eniede obi oye eniede bia no bi ono no pɛ na oye to no ko se die ntia na asase ase no na afa nipa nyina aye eniede mfo se bi obi apɛ no ɛno no oye die ebre so
Yesu obewie ni mogya agu a wawu asɔre amaye na yafa no mununkum de ne kɔsoro no na yɛsɛ obi antimi ntena yɛ asase ayɛ de yɛde na ayɛ de ayɛye meso woyɛ nipa ɛkɔ asɔre a ɛya o mede Awurade ama me nsa na nka menim ɛsɛ nke bɛfra wo mu wanti ase anson ho ankon ankon ho a o de wo bɛfra binom twini a ensɛm fam wo de ba wo so na Onyankopɔn tamfo yes na ne din na shawma na de bo Awurade din Onyame ka kyerɛ no wase wo hu sɛ asase asɛe na de nti asase na sɛe ne sɛ wo hu sɛ ɛne dinfo ahyɛ asase we so ma de no abrɛse ne koduru pɛmpɛn so sɛ obia yɛ ne ɔpɛ obi nto obi fo de obia yɛ soso n'ani a wɔde ani tie ne kyɛ sɛ ahokeka na ɛyɛ de yɛ ɛyɔ ɛne ɛdin no Nyankopɔn no sɛ enipa no po na sɛ de ɔpɛ sɛ obi ayɛ no yɛnkɔpɛ sɛ nipa yɛ no ɛnyɛ hɔ ne nipa nyinaa adwene wɔ obi adi ɔno ankasa ne pɛ na kɔn na ni di akyi nipa wura fi sɛ ɔmo wɔ nyɔmfoɔ ne owura ne ɔbɔfoɔ bi wɔ hɔ obi awura fi de ɔsɛ ɔmo sɛ honam nyinaa ɛne ɛdin ahyɛ asase so ma sɛ ɛne ɛdin no yɛbrɛ so ɛwɔ hɔ anaasɛ ni hɔ deɛ nti a obi ahono ne sɛ yɛde anim sɛ Yesu abɛwu ama yɛ but yɛne yɛgu Yesu Kristo ma yɛ ho fi yɛne yɛgu awɔntoɔtɔɔso na agu Yesu Kristo wu obɛwu yɛ sane ɔsane firi so no awɔntoɔtɔɔso na agu ho fi adentia yɛbrɛ so me se Yesu so wɔde ma akwafa ma kwa asɔfo timi nya ne ɛden sɛ ɔndeɛ ɔbɛtɔn diifo timi nya ne ɛden sɛ Yesu ne kan yɛ ɔpa akɔrɔ ɔkɔde wo deɛ na ɔno ne yɛ kura ne deɛ ɔbɛtɔn ɛne ɛde bi kyɛ wei sɛ nkwafo yɛ so kura no Onyankopɔn asɛm o Awurade nkwagye kwan wɔ ne nipa ne nkwagye ntam ti aseɛ ntam twe enipa ne nkwagye ntam ti aseɛ ntam atwe wɔsi aniɛden na nkam sɛ aniɛden hyɛ asare so ma ka Yesu sɛ mo nkɔ Nyame yɛn ne tene ne kane a asɔ no batumi ka sɛ obi antene ɛde ade a deɛ Yesu sɛ yɛn kɔpɛ no ɔno sɛ dabi aniɛden sɔfo sɛ obi anteme ntene aniɛden difo to obi antime ntene ɛyɛ niɛdene apostol se da bi obi anu asase we so do ɔyɛ pɛ ɛyɛ niɛden de Nyame aka no nipa ne tumi esu wuro no wa brɛsofo ɔhunu so mu yɛ niɛdenfo ɔma ahunu but Nyankopɔn tesoro no hwɛ nipa ma ne sa no sɛ no enkrofo wɔ afi wɔn ani sɛ wɔn ne mbedi asie yabre so Yesu so de makwa sɔfo dinfo so wa mo afɔde a mehunu ya me mo akwankyerɛ a enye yi wonya bɔ afɔde behunu nkwa na mo akwankyerɛ a ha ne bɛkɔ ɛne yɛden de Nyankopɔn se nipa nyɛ no asɔfo ne di anim yɛ dinfo ne di anim yɛ na bia ne ka so ka so mbedi watam yes o fo Awurade nti o ma no ya ɛpin na aka wo mo o mu Nyame akwaye ɛno mu nim Awurade asiki ɛpin na aka wo mo ɔbɛtɔ ho sesi a wɔs ɛniɛden ahyɛ asase so ma Nyankopɔn hwɛ nipa no ho nipa sa ka to aso ɛbrɛ ne kɔ ɛniɛden ahyɛ asase so ma na Onyankopɔn hunu asase na ade na asomfo Nyankopɔn hunu asase na hwɛ asɛe na asase ayɛ dɛ asɛe deɛ na asɛe wɔsɛ ɛniɛden ne nti nipa no yɛ no ama asase no asɛe
ye asase ye tiri sa ye hu ni sa se Yesu no Nyankopon no de asase wo ya ye no de nipa te so ya asase wo na nya asankitu wo wo so Nyankopon na asase hwe na sei to aso kakra efiri se de tini se honam nyina asei wo akwan wo asase so wo se fe honam nyina de Nyankopon pese nipa nka yesi ye no wo so honam nyina dane afiri ho ya na nipa nim se ase no wa preso for na omoye abrofo ana so yini paponefo na ye preso de omu be fisa na no Yesu Kristo se de no wa na ne ye no saa no nipa ba ne na no en so be ye wasena honam nyina asei wona kwan awo nanim do bia pe no woye dine obi su se nyame bo ne tususa ya fe no koye to ni bia de aka ho de onu a so nani o ya yare ya bon se pe no hie urade ya resa en de on kreti ya resa ma na ho yare ya bon se pe na onu nyiro nyina wiere yare ne nkwa afo hie urade ya resa on kreti ya resa ma na ho yes nyame ti o so untimi ne nye pe da izetu fo Yakopon wo kire wo so wonam nyina kwan sai wonanim no wa breso but we say and the name Yesu nti nipa mani nipa asafo mu hu ne sa enam Yakopon bo ba na mi so tete mo kire urade se de ono no pe no na ke se urade ye ne sei wantimi anya the Ghana former Nigeria former eto ho challenge wo yes enam wo eto da so sisi obenya nkwa eyo ba eno pa fa to kese be to kire oba na fa nkwa je bi so oba ne betutu kese na jada nkwa I tell you ena eto kese ni de nyame de ma no onu akwa kreti no wole sika obetutu kese no o de sika akwa ya akire Awurade se wa mo ni ye no obento eno asene se de nkwa bi si o de da nkwa bi so no fa da nkwa o se na wonam nyina kwan ya sei o Yakopon wonam nyina o se nema iti Yakopon kasase a ke de nipa do musa be gu omuti se no sutwa adwado e popna sutwa adwado popna amaga se Yakopon de otie no me se na do ye doso na nipa no woti yei nyame abo tuntum waboburo ni kokko eto na nyame de ma wo me se wo su wani nso o ye China ni ba de o shata de kwa no fa hama miema na ewuragu so China ni na ni mere se eto no wo kwa kwa ye fufuro afi kala no nyame de ama China ni no ono tia na ni sa abre China ni kala o chese de nyame ye no eniye de ni akwa na senti ono ofa your personal nya de ono na ni je ho o ka tse na o se honam nyina akwan asei eniye de so wo nti on te wase eniye de ni ba won te asamase o wodo pa obi wo ne ba no ka se ba we na ni ade a ya ko bisa se de na ni ade mo so ba ka so won te asamase adi e tsa abofa no tse fo be ya nkeka dabi ni wo basa eniye de ni ba bi asam ye basa adi e se fata wo a onye no da tse se de se fata Dose honam nyina kwan ase Onyankopon anim honam nyina di no abreso for omu ya abonefo se ne pachode hwe sien kai na zet ni Kristo asense no abreso se de ye no ono so ne ma wabakoi enche no aba sa ne besi honam nyina kwan abesai adama Yesu Kristo wo na sa be ye ka e de ama ye ne be kwa kotua ka watemu nipa no kwa kotua ka e watemu se Yesu de wode bae wa amfa anya adwuma obetele kafiri wo yes o me hura mane we na wo medi kokko o medi nkate na yuchi bom ayi ne talapia o hwe akokko a ya wuro su no na o hwe o nam wan ya wo pe enwusu no obi so do obawi go dane san hwan kro no obawi bi awie o so no de aguso na ono obi hura mane we na aye o mana ye ka na ono asa betu aka no obeteka na firi ho yes
ɔsɛ honam nyinaa kwan asɛe onyankopɔn nti ne de obi apɛ no ɔka nyame som de yɛmfa ntetere yɛ ho nyame abɔ wo mfa deɛ ɔno pɛ ntetere wo ho na ade deɛ na bɛtetere wo ho nipa ka asɛm bi a nipa nim asɛm a yɛnte asɛm a yɛreka no ase na ɔman bɛ na abɔ nipa da ɔman mmra kɔ atumi kyekyere nipa na nyame abɔ ɔno deɛ yɛmfa na yi kyekyere yɛ ho saa asɛ ɔman no yɛtum no kɔ yɛ kɛse sene awurade na awurade bi wa nkɔman wɔ hɔ awurade ama nkɔman bae kya yɛ sɛ yesu kristo ɔne ɛfɛ sɛ Farisifo asɔfoɔ ɔsɛ mo sɛ obi de ne nsa ka ɛfɛ sɛ afɔrebɔkyia no a wama ɔfɛ sɛ afɔrebɔkyia no ɔde ne nsa ɛkaeɛ no wama ɛfɛ sɛ ɛho agu fi asɔre da de obi de ne nsa ka mo so wɔnyɛ hwee na deɛ na ma afɔrebɔkyia no ho tee yesu bi sɛ deɛ na ma afɔrebɔkyia no ho tee nyɛ daa na mesi mu no a ka ho tee ɔsɛ mo sɛ obi de ne nsa ka afɔrebɔkyia kyekyere no mo asɔre da na obi de ne nsa ka ho fa no ho nkodi deɛ na ma afɔrebɔkyia no ɛho tee bɛyɛ onyankɔ sɛ sika no bɛho bɛtee a ɛyɛ afɛdi afɔdeɛ sika ba mo ɛyɛ asɔre da no bɛtɛ ndɛ mo sɛ obi de ne nsa ka ho nkɔ ti yesu kristo ɔne ɛfɛn sɛ ne brɛ sofo the same thing to obi a ɔsɛ nipa nyinaa kwan asɛ onyankopɔn anim ɛnɛ Ghana ni yɛte yi wokɔ Nigeria Uganda ne adade a kala nyame de ma yɛ ne yɛmpɛ number 2 ɛtɔ nyame de ma yɛ nso na ɔma yɛ bi kura sena aborɔfo no but still onam na kwa asenti na wabrɛ so bɔhyɛ da bɔ ma yɛ nti yɛwunu na yɛsi nsɔre da saa yɛsi nsɔre dɔw mesi ɔhwɛ this time sɛ de asɔfo akwantiɛ no patonto onim sɛ sɛ asɔfo wɔ Nyankopɔn de mu heaven deɛ na heaven bɛyɛ maza na sɛ de asɔfo fo tia kyerɛ ɔma dwen saa nkɔfo ekɔ heaven wa but paton Satan kwanko anyɛ adwuma wo awurade ka Satan kɔ anyɛ adwuma akomu ni just 1 month best scatter heaven nyina ama abɔfoɔ no nyina kɔ bɛ Soviet Onyankopɔn me na mka kyerɛ wo asɔfo mo ade no Rasmus amomo tete ya na Nyankopɔn no deɛ no wɔyɛ mo no asa yɛ wasa so sie pesa wo na mo de ma bɛtena na kyekyere mo nsa gu mati mo fa sika nyɛwe asa mo nsɔre na mo so mo nya bi yɛ mo nyame no nko anya na wɔn fa nhyɛ mo asɔfoɔ no bɛyɛ na sɛ na yɛtumi nka kyerɛ sɛ yɛrɛ wo yɛ adwuma si dae na gya baaboro na saa kɔ wɔ ɛkɔ pia ahenni mu wa wo de kɛdo bɛyɛ no hɔ just 1 month asɔfoɔ no bɛsikata heaven ne nyame tumi a sɛde na ɛno na Yesu Kristo kasa mu ne nyame tumi ne na ahoɔden a ɛwɔ Matthew chapter 22 a me se ne nyame tumi a nka asɔfoɔ no bɛsikata heaven asɛ heaven asɔfoɔ wei no awurade na wotie ɔmɔ no mu nsɛm nkɔfo ne yɛ da so nyame no magye na bi ne mu bia saa o ɔmo de ne din no mom na ɛpa adeɛ Kristo no magye na bi da ɔmo yɛ na ne nda so bia saa o sɛ ɔmo ɔmo sɛ nda so saa o ne din no mo de pa adeɛ de ɔmo ɛsɛ fidie no mo su asɛ wonam nyinaa akwan asɛi wɔ asase ne so asase ne so kwan kɔ na Onyankopɔn ka kyerɛ no wase ɛna Nyankopɔn ka no wase nam nyinaa yɛ aba m'anim ɔsɛ to dɔ nipa ni nyinaa yɛ no nyame anka nkyerɛ nipa ni nyinaa no wa no wɔyɛ deɛ nipa akwan asɛ a ɛbɛyɛ bi sɛ nipa ni nyinaa Nyankopɔn bɛda bi akyerɛ wɔ agye sɛ oyi wɔ bi a ɔhwɛ obi a ɔhwɛ na kwan na wabrɛ ne ho asɛ ɔpɛ sɛ sɛ Nyankopɔn ɔbɔ so asɛ sɛ ohu no nea wɔteɛ ansa no Nyankopɔn yi ne ho adi akyerɛ no ɛno bi na nanom yɛ a ɔkyerɛ na wo ntɔtɔ so de yɛduru mu Johnson na me ka tell so me ta ka se odifo agyeman se ba Abraham ha I want to so ka me se Noah I tell you ade Nyankopɔn pɛ no kɔrɔ ma hunu na maka ho asɛm akyerɛ nipa me ka nipa ntia de ɔka kyerɛ me no me nko am de bɛyɛ adwuma dira sɛ de makɔ atie no sɔfo bia de difo bia nya bi ɛso me nam mu no me mfa nkura de mate de bahunu nti de yi so Nyankopɔn na hu so na ba ko Kristo so ama hunu nti me mfa on ne nipa yɛ ɛne de asɔfo ɛyɛ nko an wo yi akyerɛ yes
to say onyankopon ka kire na ko no wase honam nyina awie abame honam nyina afede onyankopon say ne saade a obese no no waso nkwa no ka kire no ka kire no ipa no so do na afede no wo ka kire no wo ka wa na beji adi emum no waso daye obeka ne say ho na bete wase ho na bete ase di no anu ezo masa fo asem so ho di nyankopon da ne ho adi kire wo na wo kan de wote a bo so masa jaye de yi mo ya te abre masa eniatin ne nipa de yesa nyame hu nipa ne nyene o ahomobro ne abe bi na on pese ne ho no de ma ye wo yimu no on pese be ye ka ene onam ne nko adi fo so kro ya be si ne bet so wasa fe honam nyina wi ye obese ene ma nyina because of nipa and the nipa a friend say akwana say ama nipa tena se me see oye appointing no wo ba akwa was appointing we wo mo ame oye appointing a ebi a wo na appointing nyem no wo ba akwa appointing we wo mo ame oye appointing no onwo ada obeton ni sesi a achopa obeton appointing ni sesi a achopa opesa appointing no owo dodo ma no beti nyankopon nipa awo ka se yenwo ye di nyansa soritia no achopa woye akokọ na akokọ no ohwane ten na akokọ de ma ni pio ba na akatu a otumi fa ba no di akokọ na chi wasa akokọ wo ya akokọ bone acha akokọ kwa de otumi yawo kokọ bibi na abedi na wuo ana akroma bi na adi na wotumi ka akokọ na akokọ bone won hwema yi otumi fa ba no di na chi ebi a sefa se odidi na bi to da akokọ no be akokọ no be so di ado fa kwa no na akokọ awo to fa so bi ani obo akokọ no na bia ni na ko ade ta akokọ no wo 10 12 akawan on hwema yi to no wo hwenyankopon anim ha acha no aye family planning yes masa en kofu ko asore no wo en samone ne anim eniadin bia won kofu tiri mu no na mo ni dia bia ni wo yesu ni dia bia ni wo en wa na ja asore ko am kana last time ka se asofo kwa makwa nurse for me church family planning wa asore acha kwa sasem se ye na ekoso asore dem musu sei nano Genesis chapter 1 verse number 28 wo onyankopon ka kire efen say Adam ni if kai fansa o ka de bem so ben Genesis chapter 1 verse 28 na onyankopon shira won na onyankopon ka kire won se ena ise onyankopon ka kire won se monwo na monye asase so ma ba to ya sa so ma ipa cho de ya sa so ma ipa cho de asase ye la kakaka do etu galam se ipa cha kakaka ya sa so ma ipa cho de ye furase ni e ko nkran ya de pa cho asase be da ko mo da wo se tu ye furase ko tameria ka asase e da wo pa honya asem ketua ni free offense ayi techi ma de ko kentampo hwen sase guo ko tetrete eni pia wu de ye acha bonsomo mu se nyame aka asem bia cha mu bi so a mo ye suti obete mo nko be hu mmobo bonsomo ma nipa twen se no nyame se wo sha so ma wo se wo ye family planning maka de school and benefit nyankopon school and benefit bronsam yes I tell you papa cho no kure school na ma nipa ya hantan tie awade yes I tell you papa cho no kure school and benefit bronsam ese wo nyankopon say the school tie no no it's a school ye nipa de bia so ya bronsam ade nipa de bia no ya bronsam ade nchira de papa enti no say enipa ni nyina akwan ya de yi ase de obo ye no enye nyame de ye no ase ye firo nyame de ye so ma ye de bronsam ye de yi epe nipa de bia ya bronsam ade school na sell papa cho mi ntwa no me ba wo class 3 o ma na homework wo se wa ya wo ntimi nye wo hu adokoro wo sua ho so asi se na obi bo wi asenyo no book na e kire o mu busa wi asenyo no ho question
ana wo so ntie wi asenyom enti oburu ho edini no wonu ma de kro wonu ade kro ti wo no waba da ansan we de ni hunu na se fa textbook na mewe me ko he obi obowi asenyom ho asem na wa we se we de sa hu be kre gwadu kwa so ma ba de ye ele se we hunu enye twam ko ye foforo me wonu we bra ma na nya sa hu mu eke no na ma na twam me na twam se sia na ga se won twam no ko ni yenti no we me ya ma na kwa me akuti no ana wo tere no ana wo tere sa to no ba to ni me sia ore ni titi ya sinyo hu ni am akwa we are sa wo tere no da bi hu e say mi pese be ni dimbu da bi yin ya kura yin ya da bi yin ya what I say so mo awrade o school mo na me na temo ade bia school ye bia je kutie Yankopon I tell you ade school boa me say enoma ketuwa bi ya tanyina benefit enipa ni nyame die simfiti ase free school oba me ko school awie no wa ya arrogance wa awrade so iya sefa no mua de tiade ye tete no bia Most of Bible go school. Obo say, yeah, nka say omo ye pray, oba no ye friend say sofo da. But I say we wo hene. Me akosa nsu agutuam. Me de glass amane esi gunsa. So huru. Adentia ye se wa mamere. Ni patimi anya ade a ye bu ne sinu Nyankopon. Asase we so. Yet ye hunu ye. To say honam nyina kwan. Asai e wo Nyankopon anim. Nyankopon se honam nyina aba awieye Nyankopon se mo na mo sasa se soma ne panti ase agba se asem na nyame kan na so kan kwase asem izo Nyankopon be se sabra me ka sababa wo bia nom secure on dan paso yes abranche bi so mo kondom bu na tifi obi edi samone ayawra wo se mo ayawra wo se Yenina sanko fu edum nyina ko sere dum mi ndadura on be sa kwa sore wo ko asore bi no tete won sore bi ka ba ye no e ma ku oni da no ba bi oye nurse hospital adwuma wo mu no e ho no family plan ayi no won da no o kire ma no mo ba no mo na mo ma wo ho ban oye so sa ye ma ku panyini no ye friend say leader ma ku leader yes panyini o sa ye ma ku panyini eya sofo ne fe wona sa department we wona da no kolegu ko faroti nyina wona da no okota fugia wona da no o ye maku panyini ha no ba sore family plan ne ho nyina wona da no ye mu nhye no ye fi se Nyankopon aka se mo na mo sasa so ma ye kire Awurade se de okan ye no nyame hwa na afobu aka ye ne eni peti ase ne no ho Awurade na nyame te so mo ye na asase we nya ema na wo family plan ya wose wala asase na ye ma na so nya ba bi ntena bia wo nya aduane ni bia on eno de wo ye family plan ya obuso obetumi nya asomaka wo hwe na asase ne da ho na ba bia mu ni ade no eso klase ba bia mo bia ade a on kasa ni nyina no obo ama no mo ne ma na esefo ne ho ahwani nya no obo ama no na no wase o kwa bi wo atu wo ni pani so na we here Proverbs chapter 14 verse number 12 yes e kwa bi ho a etini woni pani so kai metie etini woni pani so awieye she mo se wonam nyina ba asai abamawi abawieye nyame hwa no ntumi fa nya hwe e na abrantie do so obanum wi obetwempana ababa wa do se ye fe so obetwempana sense na me a wapon no obeto no obedo Awurade ana ya sori a wokro atade wonya ode ko kire enya no de a onke wata sie onke ba kokora ere yego na me hwe
Ebi ameka se mheta se de nipa nso si wu a. Eri ba bia nipa akomada no a ya awre hosem. Owu achi obi nkoma o. Debi. Owu achi wunya adwuma bi aso nye bi. Adwuma ni nyina na yeka ho asem kire wi. Rofo di fadman. Woni Yakobon tem create no osoma me wonkyeye o. Esi je Yakobon na ne ba Kristo Yesu so wasoma me awon to so yi enipa mankyeye. Masenka no wamfa nkyerɛkyerɛ me o. Na Kristo Yesu abi yemu wode asoma me. Na Kristo Yesu honhom no wode asoma me. Ena mranti nyina omo dotra ma o se na Awurade. Nwanwa o na ehu so na no wosidia na abante de bete na kwai ho. Se ko be hu Onyankopɔn na abante de tramo wode wi wode koke osana life na kwanya Onyankopɔn anim. Eto da otimi di koke achi wi achi tramo achi na wo papa no ame ko wo no mapo na yin se Onyankopɔn obo wo e ona bebe wo di be wi achi no na wa brabo asai wonam famo afiaka mu Onyankopɔn ntem adama woni pawo. Yes. Na ye kan say ya ebre ne yeduru mu no sa na 21 ya won te ase e na fiancé ya kan wa asem asore dem e se bia na wo fiancé ti ni pe gwa asore dem na ya fiancé fo. Yes. Fiancé o gwa asore dem ti na menim enipa no se omwan no mo kwa asore na ma no se wan no mo kwa asore na mo no I don't know. Asofo so pri nipa na eba no a Awurade adifo no o ma sei se nipa na eba na o. Yes. Ese woti woyi na wasi wudai na da bia mframa efa na bola nko na pie ba ho epia ba ho ebe ye wode bola nko na bia bo ze mframa fa na bola nko okura be ye uja beta sofo no nipa na eba ni sika na omu na firi mu nti omu nim bi omo ye nti bi omo yase omu na hu sa asem bi asi omu na hu ni omo tete ho sa ka asem na me de ma no ye me de ma no enka quotation no kai na me ye tab no class ko wi ose wonam nyina asai na ba wiye ko di fo no ne yenko mo fanto no sunu mu se baabulu nkwa obi no nyamuru ho ampeso hu se baabulu no ne kasa afi yenko wose inabi riba me yina yemra mo fa yina yemra wose hwe inabi riba Nyankopɔn wose enabi ba Awurade na osie mo kire wa na eka pacho debi ayanta pacho debi akonodi pacho debi kwakufri pacho debi tigare pacho debi chinaman pacho debi wose enabi riba Awurade na osie wan na eten Awurade na se da ni nya na ede yi emai pacho me da se wose hwe ne ye kokko pacho hwe no eye kokko ni pacho hwe ne ya hwe yie wose hwe inabi riba Awurade na osie iso atumfo Nyankopɔn na eka meba ma be twetiafuo meba ma be twetiafuo ho mu no tufuo nyina aso enipa bi ade Nyankopɔn aye umpa so mu se no nipa mu nsamfra na mu ni Nyankopɔn sa no dwuma di asie Nyankopɔn so oba no obetwe wona so enabi ba obetwe wona so enani nyamai enabi ba o enyamai obetwe wona so so kwa so wo so ye sempakani wo so ye evangelist wo so ye prophet and also ye teacher Awurade wo so ye apostle and ye ti asema abai yes wo so ye tower leader wo ye deacon deaconess
asɛm ɛbɛyi wɔsi nabi pa Nyankopɔn so ɔbɛtwe nipa bi mu aso na ne nyamae asase wo yɛte so wɔn bɛsɛ nyame atemu ne nyamae wɔnhwɛ a ɛbɛ na wɔgya adeɛ ma nipa nti wɔbɛyɛ adeɛ bi nsɛ fata ama kyena da na bɛtɔ mo ayɛ mɔbɔ yes no bo ɔka asɛm a ɛnyɛ sɛ wɔka sɛ metiri mu ɔde so ɔka na ɔbɛtua so ka ɔma nipa brɛ bi na ɔsɛ ɛna bi reba ɛda ne nyamae wanka sɛ da bi aba ɔsɛ ɛna bi reba Isa tumfo Nyankopɔn ɛna wɔsi odifo adwuma Nyankopɔn ni odifo Ezekiel Nyankopɔn ni wura Yesu Kristo papa ɔno na ɛsie ɛnabi ba wɔsi nipa ɔmo te asase so na ɔmo tumfo ne tete ɔmo nsɛm fata sɔre tia do Nyankopɔn ayɛ kanko wɔsi Misraimfoɔ ne Yudafoɔ ɛne wan Yudafoɔ ti Misraimfoɔ no ɔmo te sɛ yɛn ɔmo yɛ amamanfoɔ ɛne Yudafoɔ yɛ nkurɔfoɔ Nyankopɔn de basɛ dene agya Abraham asefoɔ Yakob asefoɔ a ɔne basɛ dene ne wodifo mo se nsa so kɔkye wɔn no ɔmo so ne Yudafoɔ ti Nyankopɔn ka yɛ nyinaa yɛ ho asɛm maka ka sɛ Bible ɛnyɛ Israelfoɔ deɛ o ɛyɛ nipa nyinaa deɛ obi ka kyerɛ sɛ Bible yɛ Israelfoɔ deɛ ɔda yes bonsam ho na wɔn mu ɔde kasa bonsam ho sɛde na no ɔkɔhyɛ Peter mu ɔka sɛ owura mpare so obewu no saa ho na bi na abɛhyɛ mu ɔde kasa abosonsom ne nipa deɛ nyame ɔma obi amammerɛ wɔ ha dabi nyame pɛ sɛ nipa nyinaa yɛnyɛ ɛyɛ ɔno no pɛ sɛ yɛnyɔ ta amammerɛ ma obi wɔ amammerɛ ɛwɔ no no kɔ no ne nsɛm ɔne ɛne awurade a wapo no ɛne ɔde akɔfa ɔdifo adwuma na meka kyerɛ wɔn tɔtɔ so because Yudafoɔ ɛne Misraimfoɔ yɛ amanamufoɔ sɛ Bible ne ba Israelfoɔ ɛwɔ mo de ade a Nyankopɔn ɔka Misraimfoɔ ho asɛm apɛdeɛ na wabra so ne wɔ Israelfoɔ na yɛdɛn na ɔsɛ wɔnam nyinaa sɛ na sɛ ɛfiri fitiaseɛ ɛne Onyankopɔn pɛɛ sɛ nipa nyinaa sɛ ne yɛakɔ ayɛ deɛ ɛyɛ na nipa nte aseɛ ne ɛdi nti ɛne di nti o yes hwɛ ɛne ɛdi nti wɔse Misraimfoɔ ɛne Yudafoɔ kan kɔn ne Edomfoɔ ɛne Edomfoɔ ne Amonfoɔ ɔno ɔbɔ sɛ deɛ wɔkɛn no Edomfoɔ Amonfoɔ saa nkɔfiri mama mu kuro ɔbɔ sɛ ɔmmɔ ɛfɛn sɛ ɔmmɔ adiyifo din ɔmmɔ asɔfoɔ din deɛ tiri sɛ saa berɛ no amanaman mu no na asɔre na bi ni ha na yɛdeɛ ne yɛdeɛ na ɔmo frɛ no amarɛ no abosonsom ne saa nneɛma no na yɛdeɛ no sɛ na nka asɔfoɔ ne adiyifoɔ wɔ ha kɔ pɔnte wɔ ma wohuni yɛtɔ da ɔka Israelfoɔ asɛm a ɔsɛ adiyifoɔ no asɛ yɛ nkwaseafoɔ yes ɔka wɔn asɛm ano akyerɛ wɔ bɛ Israel na adiyifoɔ no deɛ ɔmo so yɛ asɔfoɔ yɛ aha no na yɛfrɛ no sɛ asɔresɛm no ne ni ha nti mo wɔ ka nea yɛte a yakoma ne yadwene ɛne deɛ ɔba abɛyɛ nti ɔsɛ Misraimfoɔ Yudafoɔ ne Edomfoɔ Amonfoɔ ɛne Amonfoɔ Moabfoɔ ɛna Moabfoɔ ɛne wɔn a wɔte anweapra da so ɛne anweapra da sofoɔ nsase nyinara wɔn na ɛka sɛ yi awurade asɔfoɔ atamuda mesi ɛbɛyɛ ata asɔfo sɛdeɛ ayi dadeɛ a bɛyɛ sɛ akonnwa a bɛtumi na yɛ dadeɛ edu na bɛhwɛ mapampam asase yɛ bɛdane ama wɔn mesi ɛbɛyɛ mo surprise asɔfo yɛ diifoɔ ɛbɛyɛ mo surprise ɛnyɛ asɛm ketewa o wohwɛ de asɔfoɔ ɛnam mo so ma nipa akɔyɛ du a Awurade Nyankopɔn ho ba so a wobɛsuo ma asɔfoɔ na wasuo ma nipa
to see Edom form any kofuate anya prada da nyina so kai ni anya paradise o mo ti anya paradise no what to tell one body say na wo ye de what to tell one body say na wo ye de what to tell one body say na fa sie wasi enipa biara a wote asase so amanamam Israel Jerusalem ene amanamam kuro bia wo mote anwea prada so no onyankopon se na wo mototo babogese no ena bi ba wale kasa yi awurade onyankopon se wo ye bema na wototo babogese wasi na bi ba pe ba bi gina yes dia na kasa yi awurade David we dia kasa na dia Bible. Oh boy, social studies. Social studies. Mathematics. Actually. Oh, they are so that nipa. Oh, they are so for it. I didn't hear a software before the before. Yes. A software and you do for it now. Be over there. Mahunya. Ebe yira temuda se chapter 9 verse number 7 Unyankopon se mana odi fo Hosea so de mo nipa wa transfer asase so etie nkoni mu a enso atasem si otukuro no koi ni mu a enso o se asotwe na enya aba o se asotwe na bi na mpanso aba awreto da na enya abi awreto da na ben Israel be hunu se adana Israel fo be hunu se fo ne ojinifuo die odifo ne ojinifuo adifo ne die ojinifuo de ga so o kai Israel ma o de adifo ye die no o kai adifo na kwan ne se ogu setie anama de na so ne bi ya o se David ba ne nipa be hunu se Israel Paul se adifo no ma ye die wọ́n jùmí yẹ̀dì nyàmé wọ́wọ́ yẹ̀ hó ẹ̀wà ọ̀rọ̀ hó sẹ́mu ìhwẹ́ ní ẹ̀ bá ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ní kọ́ ẹ̀bẹ̀ tó wá so wọ́sẹ̀ bẹ́ẹ̀mà bíyà rẹ̀ nípa bí òtútù ẹ̀ nàbọ̀ gbèsè dọ̀tí àmànàmà ń dọ̀tí ànyìnyà pradada so Saudi Arabia Qatar Dubai Kuwait Jordan wọ́n ti Niger wọ́n ti Libya wọ́n ti Tunisia wasi nipa bia wankasa wuyimpo na se wasi ututu awu na mo muyi ni se ne adentia Israel nyankopon no se o kan Genesis chapter 1 verse number 27 o mo se Israel nyankopon no se e woni nipa bia wo siye no e wo se ni nipa bia wo siye no kan ne tie semboa Unyankopon se mana odi fo Moses so de mo nipa wa transfer asase agency tie e ba ko ni mo ye aduonu enso atifi asem se adebo yi mo ye aduonu enso na Unyankopon bo onipa o se Israel nyankopon bo onipa wo ani suban so e wo de ye ni suban so ti se ni nipa tie no sorry se ni Unyankopon tie no sa no so o ye de ye o ye nipa na ye da na fe de nipa na mo se mo ntia ase e ti ni nyame tie no o ye wo ba je se wo so ntia ase de onu ne tinyame de onu ti no en wa yo no mo aboge se mo se mo ntiase mo nyina mo se ko ya me man ko ye mo se ma aba so fu bi ni soda aba ko de mu da when so evangelist wo so ya de ai when so na brew metu ko ka meka se o podam yes na so wo se there bi for kwadi na evangelist o podam a wo modam wo so ya de ai evangelist fansa gutu na sune kadado yes na we ma to da se brebi na ko fu bi rough wo so akin ka babro wo de wo be akin ka ye wo be na ba so aduma wi esu wa nya na alfa na de ni bre ya na se bi wo be na ba so wo si nipa bi a wo tia manamam anwa prada so Judani Samaria ni hwan nipa wo twetwa wa bodi se ena bi ba ni esefrade me be sel ni be twiwa so wo so be kam ye free tabi what the Ghana for muntie me what also ya branta fa ho ba asofo na tane be ba nyina ye be hu Bible na se de mamonye no ono na e ka wi acha de se abodese no se enya bone a de mamonye enso ko kan na so nya bone yes de mamonye bone dia ene ti atese na so waka kire yes elo
obi so asempaka ni mu odwela no mu ahwe Bible ni mu anim we tese wo before dada ofobu account ada obuwo yes what da return no dada ma hwe Bible ni ba bia ne ho ewo bia ne ho awurade aka ne saa eye efere sei ahomone eyi efere sei eyi dogma kose abonisa na meka wasam ne ye dogma me na makofa ya de ye dogma eyi ba ko bi so won friends eyi dabi won dogma na de ye doctrine ye primo bi afa doctrine bi anya de ye won jare won be na de kasa won be no hu no won rabi na ko pa won da what ne ntada won na sere me kasa se ni pa ze na ko pona hu so so me amana mate o se manu su obi ya yes men kan won to so afam bone ho asam kire won masanka me de adwuma na me ye no enye se ni pa ba so ni o me so ye di fa fa won to me na ma kwai no wotina mu 2 days ko wa so ni begu yes me na me ka kire wo me ma ko de so ma no wo so ye di fa pa je tinye ko de ma kan o pa bra me teme tete be bra ka ho fa ko ya so ni me ready boy be ka wo nsam ona bo se bola na waya de ye wa bo anu ona bo se bola pa na ote ho yes ni on suma me se mbra se asona mo ye ndi Nyankopɔn so mo ye so se me kantra won to so yi se so ne de ados na so akro de me nya sa de bi wonna epeso hu se de Nyankopɔn bo ade Nyankopɔn siti omo nche no suma me wona ba kuru Yesu mo no peso de bo asetoye won kwanche ye won twuma nenam na da kwa bi aso eye sika ni bremu sanko furu se do mu Nyankopɔn siti se de na no wo hu ne ye wo nie de Nyankopɔn peye eno obeye tire ni ansa na da bone na ba wasiti be ma bia ka bio ai fanse no odifo no ho no watu ka bio ose hwe enabi riba eware na osie ize Nyankopɔn no osie waso odifo man na eka patro de me dogma na eka me doctrine na me de eka patro de wasi why na esie wasi eware na osie dogma na esie patro de doctrine patro de eno na esie patro de enabi ba ewade ana osie kan koi baba twetiafo we mrotofo nyina aso baba twetiafo we mrotofo nyina aso mizimfo ene yudafo edomfo ene amofo ene moabfo ene wona wote anuapara da aso ene nkrofo ati anuapara da aso wote twa wona body safe nyina waya de yi wote twa wona body safe nyina ise utwa body sa mo se makwa asore bese me kan chere tete wa asore ye afobu akam ka tete wa asore sofo ba ko juta na body se awurade enkofo ndi asore ba no ma yira no ma fuma awurade me wuti me ka jenso bi di asore ba na oye nyame adwuma sa wo na esere nyame na ese a wo se hwan na ese wa be nyame adwuma nyame se wutitwa ono ne ba be sew wo se obi be nyame kopon adwuma bra wo ra boji se nyina to agu oba no wa fom no wa fom babro no tamba nyakopon so se wa fumti ke babro e ba ye mfie se ni ade na sofu bia wuruda difo bia wuruda asapaka fo so ma be babru mu anyade yi ade no mu wuruda no difo ma badabe da be mo so ma me ade na me kan ya mo anye ya fe de o ma me ka tere mo esi mu babru na e tese mo ampese be yaduma mo hwe mo de mo ampese akra na be hurudo nya me tie mo hwe mo de wo jama mo akono wo jama mo adwuru mu susuye no wobeti si asore da nyina wie no kumwa atomagu asore da misu musa asore da siwa su aduma yama bonsam no Nyankopɔn pa mu ama wo huna asore da ya odo sa begu obo sei na besu Nyankopɔn so bien kan obi e beto aso Nyankopɔn ya do otina ne ba ku Yesu Kristo dire mu amen uhuna asore dan a obesu odifo Agema Benjamin ne nanumre yi wote ne Righteous TV
Yesu Nyankopɔn yi ne ho di akyerɛ no na wasoma no sɛ ɔmmɔ nipa nyinaa akokɔ na wɔnkasa nkyerɛ nipa ne honam nyinaa. Ɛna anwummerɛ yi Onyankopɔn difoɔ, ɛna anwummerɛ yi yɛda wase sɛ na anwummerɛ yi wakasa akyerɛ honam ne nipa nyinaa. Ɛsɛ ne anwummerɛ yi wahwɛ Righteous TV no sɛ wate waso nti abere bi aka kyerɛ wo nua na nua so mu no nua amaneɛ sɛ wɔmfa ne TV no nto Righteous TV ma wɔnyi mfiri hɔ. Na ha na nipa nyinaa wobɛhu awieɛ ɛne w'ani da soɔ wowu akyiri. Nyankopɔn difoɔ yɛda wase na meka wo sɛ Israel Nyankopɔn yɛ adom a difoɔ Agyeman Benjamin Nyankopɔn ho asɛm na mekan. Ɔkyena ɛyɛ okuada yɛn nyinaa yɛbɛhyia mu Nyankopɔn